Okay, so said I'm kind of and painful kukudampa and Ababa kind of I say area bree. Major Memo Aquina or my introduce you among now from there no yeah the Jumedia no Ashe Jumedia say Pepe or HYTV so first I am Aquaba HYTV so me pacho obebo dina a tifoni ashifoni and bibia ofi any ejuma oye. Pacho, a Free Christ Ambassadors Church International. A frame Sofu Moses Adem and Son. And no Jumana Radia Dumiguswa, yeah. So, Pastor Moses for you. And then I'm Pai of Yaha Beja. And then you have a Siadia. I say wako restaurant we will motivate the restaurant. We motivate nani so wako didi. No one no waba. And then Christos ma kwenti no. You motivate the ofia say ene say you be suya ade. You be suya nyamesem. You be suya nyoma bebre afa abrabo ho. Chema yema kwa baba HYTV so any York FM. Open the also. Never show the Samuel but do not from SK. SK. Samuel aka SK. And but SK or meaning Diana. Oh, SK near S Joma Samuel. Okay. And I carry Joma Kofi. Okay. Yes. Okay. Oh, in paying for yes, some of my kwa kesi pa ever Jumedi so and then said they come from the beginning you be seeing there. And to where the measure say free mirror Samuel so Mr. Samuel me pacho obetimi aka bibi kakra afa wabrabo munsem kakra che kakra based on I mean life. Wow, me da say dedi kan achia HY afefo ani atiefo nyina na masre onipa bia say ebia na afi na wodo kasa fidina to ase afi na ahia ase akura antino me ankasa metie me di kan me di Samuel Owusu do na to me frame SK e bi nso frame lipi di me bi na me de frame na me ankasa metie no me di so for pen na me so for yes me di so for about almost 15 years and me jai yeah na me jai yes but ni nyina mu no e wo meaning okay. Ni feni obi se ni feni to obeka so beto babo na so yes entino so fudi mu a me di jae no asare no so me san so wura acting mu entino bebe na ni mu acting field no so yes me san so wo presenting side entino ni nyina mu yo mu bi and dia be do some pempen so yes in all no way versatile just say bibia wo mu bi okay and then I me dey start here through so straight eba ni se na ojai asofudi me da se aya mpempi no trebia me kasa aya ne bi mu enhyeda entimase yi nti omogima no edisi boni me ka de bia se me nka se osum bi asai osum bi nye ana ase e bia nyankopon ni ho me di kan clear answer as far as there is a creation creatures no sure creators there is a creation sure so sorry as far as there is a creation there is a creator exactly abode o de do bo ade nso e wo ho ntino de ma me di jai nyamesom no anase Kristo som no se me wura Kristo som no me ka de bia se obi ani ho no mana ne nkwaje hu yin no eseme na ye nyamedwuma ni ma in terms of prophetic ni we ne di ache bia ba ye bi du ba bi no ne o tem bi etai kan say unti nyamesoma se a unfa hu wrem and your secret is your power 1 2 onipa bia be fa nyamedwuma no o fa dwuma papa so ade o se nipa hu say it means adwuma no adwuma it is a business in the first place enti adwuma na ade hu nko wrem no oh say ablibia no say Bacho minchwa no o say there's a business involved in pastoralism. It's business aspect and anything. Me pese o dani di ma for na tie for almost nya the understanding of pastoral business no. Okay, me da say ye banya besum mu a
yɛnyina yɛde dadwe nyina kɔto member so oba also to offering oba also to tithe oba your anointing or you be also to because one to yɛnya bi ndidi nti saa ne mani nyina won ma also oba also to me de na yɛkɔ market a de ba ne yɛtonton ne ma yɛton mako yɛton toast nti ne yɛtɔ na me so menye we bi nti na bia me so menye sika kofia kɔ memba nti ba nya me fie so a yɛtonton oil yɛtonton ne ma bebli yɛne bebli kɔ so aso le fie a ɛno gina hɔ ɛno kyerɛ sɛ ɛyɛ business what you say but then o sha say wo nim sɛ yɛ business wo dum pempen so bi de bia me ka asɛm masma me ka de bia ne sɛ asase we Ghana pesa na asase we o e wo so yi e ka me nko a aka nipa nyina ni sofo no mu ne ewu e ka me nko a nipa nyina nya sofo ni sofo duma no mu ne ewu die ntina me kasa ne say e say me dika ka say me say your secret is your power exactly yes entino enye nsem nyina ana be asansem no so ye ensem a ye asofo no no na e kasa ye taika etino enema ekoso sofo duma mu no enwo se odi pia bonten endi so odi pia bonten apa he onipa bi oka no kura bi atam sai nipa no onche wo fi asese wo disprove Christianity and also disprove Bible abo sai nipa no onche ni life is short nya cutting off yes me pacho message so obe hold on kakra me na me call mirror pastor Moses so ono so ye sofo na ono so onka bibi kakra emfa ho pastor me pacho se minu ana kasa no or make a statement be say pastoralism is a business me pacho wajinche anase dia na okafa ho e pacho me da se e chiatifo nso a omutie ne ona ohwe HY TV wiei enso radishao osa kwenya nso a wenya na omohwe ye na omutie enso ade ba ko atie ne se me ankasa mabrabo mu no misase na me ye djuma eni ye djuma try papa no na ase ye djuma enti a full time no 1990 is almost by 30 something years ni I did suffer ye da sukrem if we say adwuma no enye business a calling ofre so onyame frɛ wo sɛ bra bɛyɛ me sɔfo a ɛno ano no ɔde adwuma no ma wo ntumi nyaa nto hɔ ɛna wafiri mu sɛ awurade mfrɛ wo na sɛ onipa bi daadaa na sika nti ahokyerɛ nti ne asetena mu nneɛma bi nti no wokɔhiwura mu a wode ne saa bɛtena mu saa ɛnkɔ ne yie sɛdeɛ awurade afrɛ wo no Bible say the opehwefo dwuma no wapɛ dwuma pa enti ɛyɛ dwuma onyame frɛ wo ma wo bam sɛ nyame mfrɛ wa wobɛtimi di apesika wano ate wo kasa wo sika wo agapade biara ɛno qualify wo sɛ wo yɛ sɔfo ɛgye sɛ onyankopɔn afrɛ wo na wo frɛ wo nso a ɔde ne honhom ɛma wo na wo kyerɛ wa dwuma a brabeye enti oba asofo dwuma no frɛ wa obrabo okasa usuban wa ware usujadie usikasem wa bonten o dressing nyina mu no obɔ bra te sɛ Kristo Yesu efisa ɔno ne sofo panyin a odi kai a wayɛ adwuma no ɛde agya yɛn sɛ yɛnto aso na yɛnyɛ okay we the sofo Moses mentwa wanoka na me pacho doesn't automatically mean say on side with asma SK Eka say asofidie is solely a business wise me da say enye business me nyame frema me ba adwuma mu no mafa ho kyiri mu mafa amane mu atete ne nsɛm a yɛntwa nto so yɛmfa nka ho enka ho nyina mafam nanso me no obi enko ho ntokwada ijane nyina hye Awurade nsa okay enti enye sɛ obi akom na wafiri mu nti no saa na asofo dwuma te na mo adwuma no ɛyɛ frɛ
ebi bɛbɛm ebi bɛkɔ sɛ nyame frɛ wo nko ara deɛ a woyɛ dɛn wontumi mfiri mu sɛ wofiri mu deɛ a na kyɛ sɛ wonyɛ nyame adwuma nanso no nokwasɛm ni ɔmma no nsi wo yie wobɛnya honam fam nneɛma asetena mu deɛ nanso no ɛnam adwuma no a wɔsɛ woyɛ kɔbu ho nkonta a nyame de ma wa wantumi anyɛ nti no ɛda w'anim ɛso aketua wɔ hɔ a bɛtua. Okay, we are Sopho Moses na Martin in Kano. I say, pastoralism a business wise or no in your dream. Me Pacho, can you please a bit elaborate yourself? Me da say, as near me papa Kano, medical cases are be a maintenance. I must be can say, they be under say, a between life and death. Exactly. Between life and death. Now, Debiano, the truth will always defeat the lies. Sure. We get them and a must. What you say? And it doesn't be a Christianity ma young person be pure yes, ADP out. Because young penny for the Japadi be and then say Japadi, your fan is on your bosom, some and your name who ya. Okay. If Christianity is not a business, any business, young can't just for them, they should stop taking taxes. In just a mood DJ offering. Because meaning baby, yes, you know, ya. Yes, you go the meaning baby, yes, you know, can't say. Maybe my cancer penny, I've moved as a moon from correction. Meaning baby, yes, you know, yet, maybe one single quotation. Yes, you preach you yourself, dear, moon from to Wamla, moon from Titan, and I moon from correction. What you say? So, and then, you must say, I was adding to us, ye preaching we are the archive correction. Your course only fee. Near town as members name my near fears net year calculate and I'm a mayo because I'm an discussion. Could you my because could you honor there be an discussion into your bar? I saw if you acquire rangy. It's not all Pamamati, I say, any quite say, Timamufo Mokasor, and I say, a Christopher Mbano, any quite say, Omoto Afore, and also more year offering or Asoriana. Oh, men kase be a man to offer and as men kase be a to offering. I know the Esha one saying, but the person many party as say, religion as a whole, a business. A business, and your business now religion, I do go heaven, I do go baby, I do go baby. I bet to me do a co or say him, a bit to do a co shania and penny for be. Shania and penny for the day as well. A whole religion. Or some I say a yak consum. Esidentna ebi mutumi di asomni eyese binema hu yane yaje tumu se o yenya omomo de ne de enye but we tumi di wo de abosom se abosom can you play with them? That should tell you say osoma e wum na e business enye the real worship ebi afini ahase a time will come e be kire the real worship ebi matu ogunu let you know I was any party as say me say Christianity and as religion no e business I was any party as me pacho me bisa inform you be. Do you believe in Christianity? Oh, so okay, me do I believe? I don't believe in Christianity. But I religion brain I belong it to. Oh, sir, let me point of correction. Okay. Adebako nipa mistake we don't believe. Believing is 50-50. I believe Nana Addo is the president of Ghana. It's 50 you not sure. But I know Nana Addo is the president of Ghana. Yes, minim and believing. It won't say bro for kasa no. Yanti as you, you be nim de no be kasa. I believe. Do you believe in the Bible? Bible na kasa one kasa was no nim ungindi 50-50. But you know, and I don't believe. But I know that there's a worship called Christianity. But I don't belong to Christianity. Yes, intenye believing. Intino. Aya na aso for ni nya some. Do you believe in Jesus Christ? I don't believe. Intino. Grammatical error. Yes. Religion ben I belong you to. Oh, I don't belong to any religion. Because the only thing they say, the law of karma will deal with you. I was so making sure say the law of karma will deal with you, will pay you back. And you about religion. Or someone yes ever got us only fee na you be friend call from mla yanka nyamiasem a true worship is help your neighbor. Unyi hia mo aboa no enya se osom ne se yenga dan krofo ne anyom sika obi abrewa de ahyem ye mabufu kese ne se obekwa solifi na a young boy 15 20 years 21 years 23 years na obi papa obi nana otumi friend te se akwala bi onya no hey mama bla
then the left turn so wait this way you know and sound good what you say na see enyo osom papa esom we osom a ye ni age ho se esom kosi broni osom ode aba na ni age se esom and small boys young boys bekona they the penifo ni ma ye form house because na ye from papa na ni age and I will still repeat religion is a business especially Christianity. Okay, so nipa woten en kano yankasa your brother SK. Now me go straight to me papa Pastor Moses. Pastor Moses, me pacho say SK wakan sembebre ena organisti Christosom. Wakoya sofo a oda asori enim no. Me pacho efa no offering side no. Or say offering side no NHS business stuff no mo ye wa sorry. Secondly, oil ne ho anointing oil ne nsuo ni nyoma no mo eton wa sorry no e na ama akwakoye business wise me pa cho waje nche ne sen wo me pa cho ma me da se Christo som mobruhunu ene moa esu enti se oye sofo na se nyame mfrɛ wa udi be business lebum se awurade afrɛ wo de a wo de nsempa ene mpaibɔ ebeje akra amomoti asempa na se asa omo sachira ji Kristo Yesu di se ono ni onyankopɔn ba a obewuye ema ode ni moja pepa won bone na wo wuye soreye esa atiase a wakotena agya ni nsani fa so no obesan aba abefa atiasefo abu awufo ne atiasefo nyina aten a ye kyerɛkyerɛ wo ye ma wona ayi ato won ye bo nsa wa asɔre ye boa wo wona wo ware ye boa wo wona wo ye boa wo sɛ wo nasa wo asafum nasa ho kyerɛ wo pa sika bia ye adwuma wo kɔ asɔre ho na bɔ asɔfo mpanimfo wa ebi wo hɔ a ye boa wo ma wonya sika ne bi e de ye adwuma Yesu ba ye no kyerɛkyerɛ ye no wa nkyerɛkyerɛ sɛ nasɛm no ye nkɔtɔn ode makwa enti yemfa makwa na ono anso na kyerɛ yen sɛ wona wogidie nu se mu bi ya na de nsa to no so a obenya yaresa enti wo Kristo mu no ye bɔ mpaye ma wona wo yare wona wo haw ene amanem ema onya yaresa ene fa ahodie wo mpaye bɔ mu no ema binum nya wogye ene yaresa na Bible say o kan o sia Bible na o kan a ye de Yesu kyerɛkyerɛ ye ene de na apostles asomafo no nso ba ya omo nso kyerɛkyerɛ ye no egina sɛ saa honhom ba akopɛ a Yesu kan so wɔkɔ no besan ama na ba na wabɛboa wɔ mo no in Acts chapter 1 and chapter 2 no kyerɛ yen sɛ ɔse ehia mo sɛ ye bɛhyɛ mo nabi ama mo sɛ dase ne mo ntwɛn nkosi sɛ agya no bɔhyɛ no bɛba mo so na mo nya ahoɔden foforo na wɔtwɛn ye no chapter 2 no ahoɔden ne bai ma onyanme hon konkron bɛhyɛ wɔ ma no frase ka asɛmpa no kyerɛ na wɔna wɔgidi ye no mbae no ɔmoboa wɔ enti wo hwɛ apostles na ɔmo amfa nyame asɛm na nye business enti sɛ ne obi ni Kristo honhom na so wo different spirit a wodi gu Kristo anim ase enye nipa nyina na asofo nyina wo Ghana ha ne wiase nyina na ye nyankopɔn asofo a wafrɛ Bible na nkasa kase ebinum de nkyerɛkyerɛ atoro ne na ada ebeba te munhwɛ won yie na kyese bi wom a ɛsɛe no enti sade abusua biara ɔman biara ekuo biara emu no ye won nipa bi a ɔmfa mmara kwan so na ɔmfa trene kwan so mbɔbra no ɔkyea na braba yɛse ofirimu abusua ne mu enti ɔka wɔ ho enti ni so obi kɔfa sɔfodie to no so nipa no preach no nya nipa miɛnsa tena hɔ na ɔtɔn ne ɔyɛ ɔtɔn ne foda water na sɛ wɔ hɔ ne yɛ gigi sika ne yɛ de masɔfo no nko anu odi a na no kyerɛ sɛ ɛnyɛ Kristo adwuma na ɔyɛ ne mo Bible kyerɛ yɛn sɛ baby biara ya ka asɛmpa no ne ya wɔka asɛmpa no onidi asɛmpa no
ɛno so nkyerɛ sɛ maka asɛmpa ntituaka na emom asɔrema no ɛto offering and then tithes a wɔka ho asɛm yi Abraham ɛstate etuae tithes nyɛ obiara na hyɛ no nyɛ obiara nhyɛ no Genesis chapter 14 no bra ɔkɔ Sodom and Gomorrah ɛkɔ di nkunim a ɔbaeɛ no ɔhene no ka kyerɛ ne sɛ ɔmfa agyapadeɛ no na ɔmfa nipa no ma ɔno ɔka kyerɛ ne sɛ ɔmfa agyapadeɛ no mu pin ɛnkɔ ne daakye Nyankopɔn hyira no a wabɛka sɛ wokɔgye nkurɔfoɔ agyapadeɛ ɛna ade abɛyɛ yie ɔmpa agyapadeɛ no enti hɔ ɛna onyame bɔfoɔ Melkisedek efsia no ɛna otwi a afɔd nneɛma onyaa no so nyinaa ɔkyɛ mu du na otu baako de ma Awurade bɔ afɔdeɛ ma Melkisedek ɛna Melkisedek nso ɛmaa no communion ɔmaa no abrodo ɛne wine ɛna ɔnom yɛ no ɔka kyerɛ sɛ ɔsoso Nyankopɔn ɛnhyira ɛna Abraham firi hɔ nti ofiri ɔkɔ no ɔna tua tithes no ne mma nyinaa betuae nti Jewfoɔ ɛba betuae ɛnsa na Yesu ba na Yesu baeɛ no ɔno nso ka ho asɛm na ɔka kyerɛ Farisifoɔ no sɛ munya atwom no mutua ntutusuo dudu ɛne ɛme ne nunum so ntutusuo dudu ankasa sɛ mode atemuo ɛne gyidie ɛne mobrohunu ɛka ho mbom na kyerɛ sɛ tithes no ɛnya de bɔne a obutua na mbom meyɛ adeɛ mmiɛnsa na mayi baako na magya mmienu a menya ɛkyerɛ sɛ mmienu no yɛ but mayi baako afiri mu a ɛno ne hia me a meyɛ ho adwuma no ɛna kyerɛ sɛ woyɛ nyaatwom ɛfiri sɛ ɔnka no kora no nkyerɛ nipa no enti metua me tithes na mehu nipa mmɔbɔ na meyɛ adɔyɛ na mekura gyidie no mu atrɛtrɛ ne nkyerɛkyerɛ papa ɛma nipa no a yɛ Yesu pɛ so ɔkyerɛ ɛno nyɛ bɔne sɛ wotua tithes deɛ a ɛne ɛfa mɔburohunu ne atemuo anaa trene ne atɛntrene justice fa ka ho na fa kyerɛkyerɛ asɔrema no ɛno na ɛbɛma wo trene no awie pɛyɛ nti sɛ na obi tua tithes na ɔyare ne ehunu mɔbɔ na sɛmba na ɔka no kora ne kyerɛ no a wotua ne tithes a wɔne Awurade ntam ɛwɔ asomdwie na wayɛ ne yɛyɛ and then Bible nso kyerɛ sɛ nam sɛ wokyerɛkyerɛ Onyame asɛm ti no asɛmpa no a wokyerɛ ho no ɛsɛ sɛ wodidi hu nti asɔrema no to wɔfrɛ no a yɛde bi bu asɔre no na wo so sɔfo no yɛma wo kakra a wode bɛtɔ nsuo ɛne samana ayɛ enti wontɔn asɛmpa no na mmom sɛ wofiri hɔ ho na wani biri sika me ho kyerɛ mpɛ sɛ msi dan pɛ sɛ mtɔ kaa pɛ sɛ mkɔ aburokyire na afei wofiri aseɛ sɛ wogyegye sika ɛfiri asɔrema hɔ na wo wayɛ yie na obi ti hia ɛwɔ asafo no mu bɛde wo mfii wɔ mu deɛ a na kyerɛ sɛ wode asɛmpa no yɛ dɛn ɛpɛ sika anaa wode yɛ business ɛna ɛfɛ nnua ne sɛ abranteɛ wɔ asɔ no wɔde ne nsa ato maame bi so na wɔfrɛ obi sɛ maame hɛ braa no ɛno ɛnyɛ nkyerɛkyerɛ papa ne nipa no ɔlidie because Bible aka ho asɛm sɛ Paul ka kyerɛ Timothy sɛ kasakyerɛ agya sɛ agya kasakyerɛ nna sɛ ɛna nuabaa kasakyerɛ ne sɛ nuabaa enti wode saa suban wei ne nkyerɛkyerɛ wei tena se wɔ asɔre mu a wommu panyini bi anim tia na wonkasa nso so ɛntia panyini bi antwi n'anim anaa ntea no wɔ kwanbɔne so na mmom de obuo ne anidie ɛde ma wɔn because gyina bia na wodi agyina no you are a chief labor woyɛ hwɛfo nhwɛso odwanhwɛfo pen akoa a woyɛ hwɛfo a woda wɔ n'ano enti woda wɔ n'ano no adwuma a woyɛ no nkyerɛ sɛ woboro enwan no a anaa sɔrɔma no mo dɛm hɔ no so na wode wɔn ayɛ sɛ carpet na nea wɔbɛka bi amonafo no mentiatiam so daabi da ɛnam sɛ wɔwɔ ho akontabuo nti no ɛsɛ sɛ wofa deɛ Bible aka ho asɛm no na de obuo ne anidie ma sɔrɔma no na wokyerɛkyerɛ wɔn na wɔn nso fa asɛmpa no na wɔsua wɔn nso sɛ woyɛ odikani no wɔsua wɔ na wɔde w'abrabɔ no ɛbɔ bra sɛdeɛ Nyame asɛm aka no because nea wokyerɛ no wode no ɔbɔ bra nti deɛ wokyerɛ wɔ no nso bɛfa deɛ wokyerɛ no na nso de no abɔ bra na abrabɔ no asɛ enti obi ba Kristo mu a wɔwɔ abufuo wɔwɔ ɛtorɔ wɔyɛ korɔmfoɔ but ɔtena Kristo naase na ɔtie nkyerɛkyerɛ gye Yesu di na wobɔ mpayɛ ma no kyerɛkyerɛ nokorɛ no baako mmienu na afei otie pɛ bonsa afei deɛ ne suban no na egyae ɔyɛ dwamanfoɔ koraa afei deɛ bɛyɛ ne tan korɔmfoɔ koraa korɔ no bɛyɛ ne tan na ɔfa
Kristo su ne ne ban na wo de akyerɛkyerɛ no no ɛwɔ asɛmpa no ho ɛde amanya onipa no abenya nkwagye enti Kristosom enye business de nyame mfrɛ no ɔno ɛna ɔde asɛmpa no ɔtɔn edidie ne ho yie egya asoroma no na emom sɛ no kra na Awurade afrɛ no awon kontabuo a wokakɔbu ɛde akyerɛ onyankopɔn wo nwan a ɔde ahyɛ wo nsa na Bible aka sɛ yɛbu wo ho akonta enti no ɛsɛ sɛ wode obuo ne anidie ma na afa asɛmpa no so ɛde kyerɛkyerɛ wo mfa wo nyi wo ho sika ɛmfa nhwɛ wo ho na wonyaa wo mo okay ne ntwawa no de nanso bi no wɔ hɔ a ebi ba obi a bɛka sɛ ei na daada odi sɔfo yi wonya nya yie wantɔn asɛmpa no nti bɛyɛ no ayie yie yɛ no ne sɛ okura no kuradie no mu na wɔkɔ nanso no wodi no kura trans a Awurade bɛhyira ɔbɛpɛgya kakra ama baabi mfie no do a bɛtena Awurade no ase no ɔbɛma wayɛ nhyira a wonyɛ hiani na wonyɛ mmɔpɔ nti wɔn a ɔbɛtie obi anso no wɔn nso nyaa nso bɛnya Kristo yiedie ɛne ne nhyira no bi. Okay, ya papa na akasa no Pastor Moses order Christ Ambassador International Church ano. Na me go straight to me ame brabium SK. Papa wakasa. Wakasa. But SK before ube come back to o statement now we make you know. We make a statement me say law of karma. Yeah. Sure. Yeah, kind law of karma na se che say. Yeah, kind the law of karma na I say and then penny for no yeah no mo omo de kasa bibo bi ka say de obedua no and one obetwa the law of karma ne say wo de sika wo nua ka hu so bi so be chi wo de sika wo the same thing nti na sa ante ni nti no na bone nkoso sa cause onim say de me de be mi nua no obi di the same thing be ye me akwa say give and take nti de be ye wo nua no obi di be ye wo nti ni ka hu say wo be jai e bi ade bi a enye cause ye pe the law of karma no ene obedi nti sa na tie okay that's it na me papa kan say me na mani age papa yie ene no ye nhye da sane na ye kan ye mbe nti ye nhye da nkom bibli sa concern tight ni we no issues no ma me busa say accident na etumi ba ne say ebi mutumi ewura nyamedwuma mu adwuma ye konkon na obi tumi room na we say me mafa me ho adwen say me de me bebu apu mafa me ho adwen say we de me de me chinchim konforsa e de wiade me yese baduma na ye konkon adwuma na o ya manaka akoka say nyamesom na kwa say police police for bo apu kwa me shada nko na sa de but it won't say akoba ne sana na it means osom no na say fault wo ho problem because untumi mfa nyankopon na make nyankopon na osom no oye the wicked God, the God of Israel no aya na nipa ni mum aya na nipa aduan say the God of Israel na that merciful God no na nyankopon asa nipa odi agora Israel for di nkwasema pa asasem nyenu wakan omu nyina gu wakama tum nyankopon ni di agoro no be ka chem say that God is merciful God to the extent say obako for big like no be gian so lifia be praise the Lord not the want you free no that should tell you say osom no yosom papa what you say but there was say nipa eti ase ne say asase we so religion no ekutu fear and panic say mpese me wini wa e was say me di hu ewura mu ehun ne bi ni say hwa ye hwa de John chapter 16 the verse number 1 to 3 ne hwa de bi o second spe ne hwa de wo eti ansa ne say obetumi awini obi no e was say odi kan say ade ne wura ni mu fear and panic ansa na otumi awini obi ngasa untumi wini no what you say me gina hayi se menya 2 minutes ya metuma ate village metuma ate ku wo medi machi na me ma nyame de amom nyame ne modo so oti ase eti dia wo se ni party ase ne se I was say religion na nkofo do me wura de ahyem say because of say ene ma mienu heaven and hell unti na ne religion abeyesi abo obia de ne kra nyina wremu no there's nothing like sa ne ma mienu we eni ho eti sa ne ma mienu we eni ho ne asofo no first no yen ye asie mu because yen kan kire wo ye ka kire wo say heaven and hell ni ho no ma wa ade na be ye enti me ha me ho a enti me twa me tight me twa me correction me ya ade ese na be ya metumi anye be papa atena da achi bi no na ade we ni ho biem na fe na me kwede wa sole fie nsane ma me ni we na ye the whole religion enti osun bia se be se me create religion na I was say me create me hell and heaven enti me masa me kan say ukọ so ba from all Christians ebe end up our Muslims hell
ɛna Muslim for nyina so be end up Christian hell because Muslim for kyerɛ say Christian for am before mo nyame a omo ko obi oti ase nti no the concept of religion no fear and panic no so eni ho ndaada oti ase eti me papa na kasa na me de there's no way say obetuma kwa abosomfie na de abosomfo be ko di agro bi ko nso di agro bi kum enti yemfa efin ko abosomfie kwa se ko hompo a ye were mpaboa anase ye ko ya ade ane adwe ho tutu bi ko enu se di agro a ho no ombe ne enye enti no na ade enti na ye nyankopon no ye enim so no e kronkron na ne hu no ade enti na obetumi kokun obi na ode na hye ne pulpit ase na odi na sa pulpit no so na odi preach the Bible. Why? Bese guse papa ade enti etum ba ne sa. Oh, that should tell you say religion no enyo so papa bia keke. Kwasi boni e de babe dada ya dwen just to enslave us. Did you pade no obubu ya fa so then we move on. And na de e koso ne no. Eti na afina asofo ni bia realize who say okay, sin adnete there then let's move on. But omo ebi mo so ma dwen say okay, sa de na enyai yenye. Eti won say we are time e won say see ano, oye den the truth will always defeat the lies. Yes. Nto macho obi. Yes. Macho the Okita Bible no be no one kind enti. 61 to 3. Yeah. John. Yeah, yanko. Nti afia no mbrɛ nipa ebi no nti pato yanko. John chapter 16 verse 1. 16 14 sorry 14. Oh nti no I was said this is the time I was said nipa emo madwen ɛda ho what you say say me nwe ba bi da me ma me ka ho no nsɛm nkyerɛw say me wu da ɛma ya mintu me ka amusiye nsɛm nkyerɛw anaso wu achi nsɛm nkyerɛw da no nti na wo say nipa mu mani da ho pani yanko ndada ni bi nie 14 John 14:1 ɔse den ɔsema mo makoma entutu munyi onyankopon ni na me nso so wana ekasa wana Jesus na ekasa na munyi me nso minni ɔse verse 2 no se den tena bia pi a o magya fie saka ente saa akamakama cho ahakra ɔse time kametum bas ma breaking down asofo bire na omu miskutisa scriptures wi ɔse den saka ente saa kamakama kyerɛ mo Samuel koma ko siesie baabi mama mo na se me kwa na me ko siesie baabi mo mama a meba biem na be fa mo de mako enti the first thing say me ba me de fie be wura mu say baabi a yesiesie on ma me be fa odo wako enti na wo say wo obre ho asanye sa wo ko gyam ye ko hyew we di hu na wura mu nti wa na mu nyina no ma mbre mo ho ase a ma oso yi mu a me wu a it means me ko ye ko hye me ye ko emi sei sa fie we ne di ye members ni mu enti ono ankasa no se ne kunu po na se time aso so ye dwane ma na me kwa sole because me di agora heaven bebo me what you say enti sa fie no na ye di room e di create the whole concept of religion what you say etu awie ye no but no one say religion akoye bi te say e coded Bible na coded enti when you be di code na obekan but won te ase what you say and nema be below no ma metima ka say sensible adwen dem adwen kra wo kwa sen Bible to me be anim religion to me be anim if say to me one man time because mo fa nsum le me no me person papa ya de ba ko pema me so to me sad na dia me pa me ho achi ma be di Jesus achi adin time me kasa Yesu me papa kasa o ka sem bi o say Yesu say o ma to me say mo fa san krofo yale mo fa nye bebe na Yesu san ka asem say mo gi me di a ensanche na me be ye no mo be den mo be ye mana boro so ananya sa enti no me de me pensenche ne kese bia o se mo be ye mana boro so enti nsuo nie say me papa to me dan nsuo we ensama me no ma the whole life me pa me ho achi ma be din papa achi. That is it. Wow. We dey anu ayedin pa anu ayedin. Eti omunyai they should omunyai some and this time no yen to me keeping Tony beam. Ti come out. We then the truth will come out. Yes, into omun forget to say I won't say oh ye pene asofo na fi ase threat where you very careful. You see. Never. It's a quotation we are na Yesu be catch us say kona make when asofo no the whole religion when your main quotation say Jesus so kono san baby na papa can o say me o say Yakobon de ba Yesu Kristo. There's no single quotation that says Yakobon de ba na Yesu Kristo that no error mistake mo yes akwa mo yes na mo limit the God the creator no mo limit no
Nyankopɔn hyɛ obi anka sɛ wo na mehyia na mede Bible ama wo makoa wo na mapa wo kɔne koka me nsɛm pa kyerɛ no bibia ne hɔ saa woyɛ saa kwa na Bible no ɛyɛ insult kwa de ma the supreme Bible no the greatest insult kɛseɛ pa ɛde ma the supreme Bible a whole lot of contradictions errors mistakes azan metimi nkom oti ase etimi tumi me onim dia adwena bomu no opani so the mercy one me da ase eti me se me papa on train won ye miracle na yenko miracle na yenko etiefo ne ahwefo wa weni tia studio no ma ehyepa me papa we between SK and Pastor Moses SK to challenge bi o say Pastor Moses etimi dane nsuo no ensamana obepa nechi abedan Kristo sumechi where is ofo yesempa mbacho midas the law of karma no and sunshine Bible you need the Lord of karma with this word the word of God if fiti ase nyankopon ehwehwe so nipa be ya adepa enye bone the Ezekiel chapter 18 verse 4 hwe akra nyina wo me se ejakra wo me no se obakra wo me no okra a oye bone no ono ara ne bewu enti so obi tra trans wo wiase na se omfa no kre entrance ya ono ara no bewu na Bible sin ye onipa onyankopon yensi na twetwe na de wudua no eno ara na obetwa enti so obi wa asori mu na wodua bone no eno nkyere se Kristo so mu ni ho eno nkyere se Kristo ni ho ne wudua no eno ara na obetwa in Apostles of Christ no Judas na owum o ma ne ho kwan e ma Satan e fa na koma enti yese oton ne panyini oton Yesu na odi jiska Yesu kasa kyerɛ ne mpɛn bebree nanso wantie enti saa na asɔreteɛ saa na nkramoteɛ na nkramofo ntimi mefa Kristo enkwagye ɛna Kristofo nso nkɔkɔfa nkramofo nkwagye no wɔ Yesu Kristo mu and then John chapter 14 a preach yi verse 6 no mbaje ɔka ama me 14:6 yes ɔsɛ Yesu sɛ no sɛ me ne kwan no nokra ne nkwa ɛno obi ma ɛda no nkyɛn gye sɛ ɔnam me so me da ase enti saa Yesu ka kyerɛ nso ma akoma ntutuo no enye hu ɔma hunu sɛ osom udi Yesu akyi na ogi ne di na afa na asɛm de bɔ wo bra daakye ɔkra na ɛwɔ wo mu no ɔkra na nyɛ President Akufo-Addo dia ɔkra na nyɛ o maame no papa dia ɛna ɔkra na nyɛ America President ana UN Secretary ne dia saa ɔkra no yɛ onyankopɔn kra omu na ɔmpro enti ɔkra no yɛ Awurade dia nti no ɛnyɛ danara wɔka kopie ɛwɔ Awurade anim na onyankopɔn abu na ten sɛdeɛ ne nnwuma teɛ enti sɛ yɛte asase so sɛbe ɛmmoa yewu ane yewu yɛni anidasoɔ anaa yɛni baabi yɛbɛka kɔtena enti wiase yɛte nyinaa yɛda akye korɔ ɛyɛ mmienu pɛ heaven and hell enti wo a wopɛ sɛ wogye Yesu di no na wotena so nokura mu no anidasoɔ a Kristo kan John 14 no ɛkyerɛ sɛ ɔsiesie baabi pa ama ɛno nyɛ hu ɛde hyɛ asɔre ba mu yɛkyerɛkyerɛ wo ɛnam sɛ yɛnkyerɛkyerɛ nti no yɛma wo hu deɛ yɛatwerɛ ɛne yɛakyerɛ wo deɛ yɛ nti onipa ɔse mede nneɛma mmienu asi w'ani so deɛ yɛ nhyira ɛne deɛ yɛ nnome deɛ yɛ nkwa ɛne deɛ yɛ wuo yi mu baako enti onipa bi atena wo naase na wo kyerɛkyerɛ nsaa asɛmpa yi a wan na ɔne ɔpɛ sɛ owu ɔkɔ bonsam gyem na ɔkɔ ama ne hunu mu obi apɛ sɛ ɔkɔ asomdwe mu enti ebi tie ɛsesa ɛdwo ɔdwo no a ɛhyɛ wɔ mu no ɛnyɛ wo na wode hyɛ wɔ mu because onipa bi ni wɔwɔ the spirit of humility we need the spirit of love we need the spirit of obedience only one God and Jesus Christ and the Holy Spirit
nyame baasa kuri ene ye da no ti ono a wo kyerɛkyerɛ na asɛm no so ɛyɛ Holy Spirit ɛda John 1 sɛ mfitiase na asɛm no wɔ hɔ na asɛm no ni Nyankopɔn na wɔ hɔ na asɛm no yɛ Nyankopɔn enti sɛ wo ka Nyankopɔn asɛm na sɛ nyame afrɛ wa ɛnya wo na wo putu fear in them sɛ wo de hu hyɛ asɔroma mu mɛ wo kyerɛ adeɛ wɔ nyame aka na ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɛma onipa bi a otie no ɛno ho asɛm na ɔsɔfo no ɛkyerɛkyerɛ wɔ enti wote a ɛma wo kra nankasa enya nsesaeɛ enya nidaso sɛ ampa me awieyɛ yɛ no na yɛbɛto wɔm yɛ nananom yɛ papa na mfa no ɔmokɔ ɔmo ngu nkɔtena baabi ba saa ɔmokɔ atam wɔ mu mokɔbu nkonta na yɛn nso so saa na yɛbɛkɔ enti wiase sika ne agyapadeɛ bie no wɔbɛtɔn yɛn nkwa agye Jesus Christ enti Yesu sɛ me ne kwan no nokorɛ ne nkwa obi nkwa agya de nkyɛn Yesu ɔname so enti sɛ onipa bi te wiase na sɛ ɔnye Yesu Kristo ni a ɛnyɛ bɔne na mu Onyankopɔn dɔ no sɛ ɔbɛte ne asɛm no ase na wɔde ne dɔ ne gyidie ama ɔno Nyankopɔn na wasesa enti wosesa wie a wobɛhyɛ Kristo ase na wotie Kristo na ɔde n'adom no abɔ wo ho ban ahwɛ wo so enti saa nsue wɔde asi wo sɛm nso because Matthew chapter 4 a saa na Satan ɛkɔfa aboɔ de bɛto hɔ ɛka kyerɛ Yesu sɛ da no ɔboɔ yi ma no nane paano ne di Yesu ka kyerɛ ne sɛ ɔsɛ nyɛ nsue wei nku no nsue wei ne nipa no a obɛnya nkwa na mmom asɛmpa a meka kyerɛ sɛ Yesu ne kwan no nokorɛ ne nkwa so wɔgyidi a baabi a waduru bi a Awurade bɛgye no nkwa onipa bi a wotie bia nim Yesu no ɔbɛgye no nkwa ama na firi ne bɔne mu no ɔde ne bɔne ayɛ dɛ akyɛ no even baabi oduru ya ɔsan yɛ wɔ so de Nyankopɔn frɛ no menka menhunu wo nwumadeɛ biara bɛsɛ nyame frɛ no ɛna wɔnyɛ adwuma no deɛ a ɛneɛ na adwuma no a onyame frɛ wɔ awogya ato hɔ no daakye biara wɔ ho akontabu na mu so obɛgye Yesu Kristo adi sɛ ɔno no ne korɛ ɛkwan ɛne nkwa 3 things nneɛma mmiɛnsa the truth is only one, that's Jesus Christ. And then a kwan so so way no ye ni kwan bi e konkwagye mu kan Yesu Kristo kwan no so obegye di no be fa na asem so ansana okra no ni wuo no be wuye no ono wuyi ma yen se ye na ya de boyefo no owu amaye because ye na na se nketwa yen so ka na ono begye saa so twe no e na wogye ye free saa amane no e na owu kɔ asama no saa kɔ di asama do so na owu osu nkunim. And then we call Revelation chapter 1 verse 7 and no ekona ose mini na metiase na mi wi na ma sorry na mi kura wuo na asamado safoa enti wi ase etie death and life is Jesus Christ. Owo nya bonsam death and life is and now is at the hand of Christ. E wo Kristo nsam enti sa wuti Yesu Kristo dia wonkwa wonimu wo bewu a ono ma akwan bewu na mum so obi nyi Yesu ni ya ne nkwa ni Kristo nsam enti no sa yebɛyɛ nsankyerɛne ama na asakyera no the best way any John 14 or 2 and verse 6 no sɛ Yesu ne kwan no nokora ne nkwa sɛ obɛgye Yesu Kristo adi a obɛfiri saa kwan na ɔnam so no so abɛfa saa kwan wei so na saa kwan wei no ɛyɛ Kristo kwan no ɛno ɛna bɛma na hunu sɛ ɛno ne nsankyerɛne because the greatest miracle in the world say onipa ɛbɛsakyera na adwene agye Yesu Kristo adi every bɔne mu abatene ne mu it is a wunyaje Yesu diva every bɔne mu batene ne mu si apa wo nsankyerɛne ɛwɔ wiase ɛsɛ sɛ onipa wunya no efi sɛ so kra ne nyankwa aduane ensuo sika agyapadeɛ ɛno bie ni hɔ a ehia okra no de ohia ne Jesus Christ ɛne na asɛm obetie ɛde abɔ bra kwa wiye ɛno ne ade ehia no enti no nsankyerɛne bie ni wiase sɛ onipa bɛgye Yesu Kristo adi ne Satan de ye Yesu no ebi ani medane nsuo onum na yɛ nsankyerɛne a wobɛdi Yesu ati na unyi Yesu ni a akoma no Yesu ntim a untimi mfa mbɔbra bia nya no so no nipa na nsuo so no nipa benya nkwa asɛmpa John 6:14 no ɔno ne kwan no de kora ne nkwa de obi pɛ nkwa na kɔ a Yesu fa Yesu so no ɛno ne nkwa nsuo ɔno mpɛ obenya nkwa obenya ɔgye efre Awurade nsɛm enti no the law of karma last be na me no obi din komo me rather be wo asama ye ne tena abrohafo na ono ne kasa the law of karma the law of karma
and so one ni family ntem enye enti okasa di atem nyina wom owie no afero about the law of karma owie am so wie yes into the law of karma tell say did you know penny atem so for na say ade a wo ye ndi enye yes am ka kire no no timi ye de ye no wo ko correct obi a adenti na wo sa akofom into the law of karma na law of karma na we jai bible ato wa say the law of karma no and so change bible no abrabo bia ye bo biara e wo bible yim enne ba bia wiase adure e wo bible yim ni ba bia wiase ko e wo bible yim enti se wo wan hua nyame asem antena nyame asem wan kan no pa awia nwumre de biara da wan hua nyame asem a e de bia no pa bia asem mi hua nyame asem man read kranya 2 or 3 chapters ansana mabompae because do na wo trance no asem no ya honhom enti wo hua no na onyankopon so bie wo nti ase ani e ma wo ti asem na ase na ebubu na ebie wo na mo aben Kristo. And James 4:8 said, "Mo me onyankopon bebe. Wo mpaebo ani nyame asem kwan so. Bra wo tie Awurade na wo hua na asem na bompae na Awurade so ben. Enti ma wo hu Awurade wo mu, bone be ye wo time, bone be ye wo tiwade. Na dodo na wo kira soroma no so no, wo mo so amuti asempa no so eyi wo mfiri bone mu na de nsakyrae ebre wo amane ma konkai. Enti the law of come on the God na no any wiase no emwa no omfa Bible no on translate na onkan. Constitution name will be a government be a constitution be a certain Bible. The Bible also no the oldest book in the world. Na ense sanso da no be no betuma sesana that no president, no Muslim, no Christian, and any Hindu be no betuma sesana Bible. Because opa betuma jiashen, o generation John 3:16. Da makumem. And no betuma shen. What mean no? And no so na aje benkwa. It is accepted to musiana to moi. A life for you. It is my watcher and dear, what should have Vitiasia to Amay, when Yamiasam wins Santa. Na a train near Bayasin in the AC, near Drew Swain in the air comuna. A joy a soft now can kaya, also Trawa Soroma. Eh, Asam Yaba, Nansa, sorry, and then near Bayasin the air who Namcajon said, will be a Mayasin Yenu. A Bible Naka was and said, Brene Quaria, Nipa. Bonne akono enibrebe mansotwe abususenka awofo asem wasodin for boniaye for apamse for wona bibiara hontem awon wokekare wanim kire nyamsompa enti Bible watwere we na se nipa te asonde na bi bob ye bonne bi bo adwaman ebi kusika ho ebi kontokwa men sesam adwene mfiri Bible no the Bible kae no na abamin also kotu John 16 verse 1 no Jesus say me kan we ya kire no mo nsunti ye de we bekem ye be ye musa wa sonde mu na omo ye saa omo fi so omo de som me nyankopon nanso omo nim meja no enti obi oti Kristo mu odenta otan manso twen konkonsa etena mu biara no na say ompe Kristo asoro ne yi ono be ye otamfo eti asempa no eti sa ne ma we nyina kwaso asoro say eh Kristofo ene ye sei bra a Kristofo wo Ghana a GD4 wo Ghana na de Awurade asema ka no eno na se bem ye hei no otan ne ota enim kasiri nyina afiri ye bana nanom a mo je asempa de presby Roman Catholic a mo di ka som ye ba amrofo no ba de nkyerɛkyerɛ ba ye no eno nkyerɛ sa amrofo abɛdaadae nya Jewfo no bɛka nyame asem kyerɛ you the western part of the world na eastern enso de free enti only one nation Israel ena onyankopɔn yi ne wiase nyina omo din usua Bible na hu say Israel nyame do nanso omo ya so den pe ena na o ka say nyankopon ye wicked God no it's true me so maka kire masoroba say nyankopon ni tirimu ye den pa so tufu ne na wamfa ekena na wamfa ne e beto wo no beka say nyame wada wo abrabon nyankopon ye nyame na tirimu ye den na natamuo no e be ye so ka revelation a wo se nipa besu adiabobom po adi Awurade atem akasa Awurade adan na wo ye yenseye nanso Awurade de asotwe beto nipa maso the Bible aka bia bebem enti wo ye enei na nyame ye wadom na oni makenkan na ye kan sempa no na wo totwene se obi ebirum ti asonda mu yenti me nkwa asore da enye wo na odada wo wankasa na wo ha wo kra because awieye no ye begina temu de wodua na asase so bia no bebu hu nkonta
sɔfo bɛbu ne deɛ asɔrɔba bɛbu ne deɛ and then obi abu ne deɛ na ne deɛ ɔyɛ ɔfa asɛmpa na tene no ɔbɛsɔ nyame soma so wɔnkɔ kum amalekfoɔ na wɔnkum wɔ mu nyinaa ɔkɔɔyɛ no a yɛ sɛ wɔkum wɔ mu nyinaa na wɔnkum na nnipa tu no fo ka kyɛn sɛ papa gyae ɛnyɛ nnipa a wɔdeɛ no ho ɔfɛ paa ɛnwa ne mpɔnkye nso ɔmo ɔfɛ nti meyɛmfa nkɔ Israel nkɔbɔ afɔdeɛ nyame anka nkyɛ no saa ɔyɛ saa de kɔ oduro ne nyame sɛ wo mapo ɔkɔbɔ Samuel ne sɛ masa bibie ni hɔ a wobɛyɛ a nyame bɛsesa n'adwene afiri wo ɔho nti sɛ wantie deɛ onyame asɛm aka na ofiri sɛ wobɛtie nipa nipa ɛyɛ no na abrabɔ no bɛhwɛ so a wankasa wobɛdaadaa ho akɔde wo mɔkyi okay Pastor Moses ɛna mote no nka no ɔda Christ Ambassador International Church so chairman me patcho do already Bible no ma me patcho be say mama quotation ni biom na o de ato biom o say John 14 something na ahwefo obi send me text message so when nya quotation ni nti o pese onya quotation ne back John 14:6 na me patcho kan de na e wo honom no ma e biom 1 to 3 John 14 verse 1 downwards asemu mama kuma entutu wonye onyankopon eni na me nso wonye mi na pre e wo me de fie se ente sa anka makama kyerɛ mo sam se ko ko sie se bi mama na se ko na me ko sie se bi mama na ba bio na ma pa mo makko me ala me kyɛn na bia me wo no mo nso maba ho ebi na ko the okay me da si baby okay SK and then they attend semo papa arab wa chair nyoma ni super mani age enti me pacho em say yemre ne ya yemre enti obeye bibi kakra bi na mame clear ne bi mu ha in the first place no kre the Bible writers no omo yes smart what you say and Kwahoma told the New Testament from the Piso families almost studied the Old Testament for 400 years. What you say? Almost studied the Old Testament, the Torah. Uko Hebrew moa, yan feno Old Testament and New Testament too. Now I na kiso for kwatebe mitumsha mana mu ye mobo. En krofo na yesu no me Israel for no. Ya twambe ma obuso mo say ampa so som na yesom no eye ne sa pepe ana. Uko Hebrew for sa Jew for no san krofo na Israel for ni mu a. Old Testament Yohumiasa the Torah Tanakh and then the Netivim miasa ngeni nyane nyame asem what you say ngeni nyane nyame asem fani nya goton ten on say the writers of the Bible omo ya smart to the extent on say a time will come we the black people no and as Africans never be hu no kure no entom ni shey mu say a time will come na enkofo be so let disprove Bible na kasa asem tankofo mo antichrist na antichrist no me jitum say me antichrist. Now what is the meaning of antichrist? What you say? Some may tell say adna wo ade no enya no kre no. Ma be antichrist. Anya hwe me jetum. Say papa kire me say ensu no dan ne nsa no. Ma be abonsam eye sa de a na Gideon so abonsam. Judges Judges chapter 6 the verse number 36 downwards. It means Gideon abonsam because Gideon bufu nyankopon a oso ne hweye. Elijah also be abonsam because also the same thing. No ma ba afon twetwe second etwetwe mo. What you say? It is said, "O kasa me abronsama at times no, so person me be do willing echi a. Me show me proof. Because who nyame no also abin we very powerful. Tell me proof gitu obi na me do nyame na chi. Na Elijah mo de ne ba fon de hwe so na fi de wie no. Na Elijah nyankopon adi nkonim no te ase. Na Gideon also esi wonom. Yen ka Gideon ka de kakra bi pe. Yen ka hono Judges chapter 6, the verse number 36 no. E ba ne hwa de. Na Gideon ka nyankopon say so I will say me so na me obefa de age Israel for ne dia sanya o kan pepe dia na hwade afa dia me du odwan ho beto no mu tie question na tie so here even Gideon edima onu nyankopon nimpu na how much more say we nipa hwade we ha de o se den na we kwa me che obebi o no o se nyankopon ne nyankopon ne som ne yanso ne hwe na ono so nipa nhwe ye be so yenkwa ha na hwe me di odwan ehu ebeto no mu
efom ye ko se den ono se den afi de ensuo to a na efom nyina ewo a eno na mehu se meso na obefa agi Israel for ni se mede se ono na se ensuo to a me ensuo to enfo ba bia na mum eso no nko ade me ensuo ni ngeden enfo so hwenso we kese wi ene question de man what you say eno tin ko de se me bronsam anya hwe Gideon so ye bronsam maje atum thank you yanko John chapter 16 afina mba be kirem won se ene no ya mre ni ntino na me pese me komu deep but se na akoma me nchi akakra bi na ye mfansi yanko John chapter 16 emla Yesu ekati na sunyafo ne se me ko siese ba bia ma omo no man ti ase o ebesi nne asofo kukudam Reverend Archbishop omo nti ase besi nne mba be kirem hwe yeni kan 14 hono verse 1 na me ncha de mu ase hwade bi wo ha o say but teni e pause mama kuma entutu munyo Nyankopon ni na me nso munyi minni tinabia pi e o maga fie temi yo statement sanka ente saa akamla me ne mo nante anka meka chem efie ono bibia ni ho entika me kwa akosiesi ho de amamo eti no yes statement no ka na obeso chom say anka mla mo no mo nante no se papa ni fie ho no sanka fie ni ho no ma aka emla mo ne mo sha ase nante mu na ka medi kan ka kire mo say ho de edan bia ni ho ntimi edi kan akosiesi ho amam but esan say edan ho no ntino okwa o ma biem na mo Yesu nkoso o ma biem efie nko 16 won ye hade chapter 16 the verse number 7 no ye hade afuna obetiechi mu because no kan man tie ase ye ko se den na makamu no kre eyema mo se meko na se meko na se ma ko odiginafo ne ma hwade o ori ma mo nchen na se meko a mesuma na manaba mo nchen na ono de se oba onne be yiase nyina aten bone ene treni ma ene atamu mu bone ho efrise ti efise Yesu oba ene mum kama anyimi ani ase ene treni ho efrise mewe kwa agane nchen na mu hu biam eti nyo kan o John chapter 14 asuafo na nte ase ono se ono se Africa kire no se mo me ba no mo anyimi ani o dina mo anyimi andi ntimi kontimu hu me biem afi hwan Christopher hwan no mo twen me ma heavy mo na heavy na nkasa no kwa na big topic on it ntimi me ma hoye me nya mo he bat de papa ne kan na besa ma nte ase se ntro nada yan kan no kwa na nkire wiase fo na wiase hu se asase ne wo so no ye fa de tie ma ene ya chirimafo no se nia wo bedua no enu na wo betwa medase okay SK akasa SK akasa yeda SK asepa ewo de wa kire adwen sofu Moses so a kire adwen wa pa na enne se de me kai no studio no mu aye hyehyehye pa asofu akukudam ene wo studio ase ena ye producer so we jade o ye nyina awa be hye studio ama ofele vibe no producer angaza ono mpa so leko oso onji nyamindi nti ene ye hwe se obeji nyame adi ala onji nyamindi producer no no osoni preko osheni akane no na ene muhono na washishe doso ene die wasisa na fadie ahun sama shekotu the kingdom of God is at hand. Beware of spiritual 419. Upon summer shekot to shen will be emphasis and I know 9. I give you for 9. Mama wanna know. Ona when we wear Yamia when you are. Mama wanna know. Ano kwese mo Soya do sudie Yesu
ma yati nyami asipa mama manina mama wiwe ise nyami ya kwainwa mama manina ewompa se asona dosupa ensu wanamede womuna musande womo echinye bieni mo asona dosodi ampa ensu wanamede womuna musande womo ejikifo yawomo sonsoya aji ochosa yo krom su koma yehuda akane no na yelimu patada ya shishe krone chiwati akane no na yelimu tasoni sebena busama fakimishe ensuele wajenga brini kobi kawenunashe akane no na yelimu inaje wajisi kansa na washishe tobi kona kosa ya wasisa wafadie wawewe wati eblena wiedo minia eblena so jidini eyedi so nya ofupo ni twosem sia yedi be nyame adwumano obisia sari bia ya sari wati oka wabwa enya sari bia na ya sari ojidini na yese osofu achia kreni munusu afre na safu menina tode atuwe nimse wa wiyare no bra ye kreye ni munusu na yare da ko chebia mani bari sinsan bra beja kwa chene jumare ko ye yami me muna mani afe dia kwa nche muna dosu enye na dase mini atrosa muni kontonkwa na mimanye diempo asori bia ya asori anka Jumedie ebreye HYTV GH Hanyok Estate Limited, York Mineral Water and Adams Clothing. Omena eboa emeti midi Jumedie ebremo na sounds na Rock of God Ministry and so yasene and yetimi di Jumedie ebremo. Samre moving on. Na MC SK na or hit mu pa ansana ye fi hono ekoye. Na Samre dey ebe twa so akọ Pastor Moses hono na Pastor Moses so wamaye ne loud voice na afi ye huni ye be Pastor SK akan sem bibiri oseme ye njinya mindi Christosum endi na Christosum eye bone bache you with us se obi ka se Bible no mo tire no omo de abeda da ye na enya no kre 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17 atwere nyina afiri Nyankopɔn home mu na ɛyɛma nkyerɛkyerɛ atanyi atenatene ɛne tene mu yɛne na Onyankopɔn nipa ayɛpɛ a wasiesie no koraa ama enwumapa enyinaa enti Bible no obi ka to sɛ obi abɛdaadaa yɛ ɛna ɔmɔtwerɛ Bible na brɛ yɛn na nyɛ papa mfiri Nyankopɔn so a deɛ Nyame asɛm aka ɛnyi ni lemum Bible ya twera brɛ no efra Awurade na mum ebinom asesa west ne sentence ni bi ewo mu but deɛ watwera no firi no kura no mu no deɛ ɛda so ɛyɛ adwuma and then call revelation so a ɔse deɛ ya twera no enyi bi mfirim ɛna mfa bi nso nka ho woyi firim obeyi wo nkwa afirim ɛna ade bi ka ho so ɔde ɔhaw ɛbɛka wo ho enti no Bible no ɛyɛ pɛpɛɛpɛ na ɔkotu Gideon deɛ no sɛ de nti a meka sɛ menka ntene sɛ wɔyɛ Satan daabi meka sɛ deɛ Satan ɛyɛ Yesu eni so ɔde ɔboɔ bɛto wɔ sɛ ɔnna no abodo no Yesu ka kyerɛ sɛ ɛnyɛ abodo nko no nipa nam so bɛtena ase bɛnya nkwa na mmom asɛm biara ɛfiri wɔ Nyankopɔn anum so bɛba no enti saa nsuo wei no
nya no no nyam a onom a obenya nkwa oje Yesu Kristo di sɛ me ne kwan no kora ne nkwa obi nkwa agya nkegye so na me so a ɛno no obenya nkwa na mmom ɔno na Satan enti instances ne bi asi wɔtwere mu a Yesu wanyɛ na Gideon deɛ no ɔno ankasa ɛna challenge wɔ Nyankopɔn enti wɔte wɔ betuma challenge Nyankopɔn so ɔpɛ so ohun sɛ Bible no nyɛ no kora ɔnkɔda na ɔmfa nsuo nsi hɔ na ɔnka nkyerɛ Nyankopɔn sɛ yɛ ɔno ne ba ne Yesu Kristo a ɔma nsuo no wie Awurade bɛyɛ ne nsɛnkyɛn and then wɔnya awurahyɛmu ɛwɔ Nyankopɔn mu Gideon so Nyame hwɛ sɛ yɛ wo na wɔsoma me no ampa ohun sɛ yɛ Nyankopɔn to ɔdane no sɛ nsuo ngu so ma aseɛ ne mfɔ egu soro aseɛ ne mfɔ ɛna ɔsɛ butu no sɛ aseɛ ne mfɔ soro mfɔ aseɛ ne fɔ ɛsoro no nso amfɔ ɛna ohun sɛ ampa ɛyɛ Onyankopɔn na ayɛ dɛn afrɛ no a ɔsoma no sɛ ɔnkɔnkɔ yɛ adwuma ansa na ɔkɔ akɔgye Israelfoɔ afiri Syriafoɔ ɛnsɛm enti wei no ɛyɛ sɔhwɛ a ɔde sɔ ni ahwɛ nti na meka sɛ deɛ si Bible mu no ebi na asi ɛwɔ saa ɔde yɛ no nti ɛno deɛ ɛnya adeɛ ebetumi aboa ti ɔno nyɛ Satan nti ɛgya wusu fa kyɛ me anka so Satan enti no nea yɛsua ne nea yɛkan no twerɛ kronkron enmu twerɛ kronkron nimtia because if it tete nansi sign ne yɛtia ne tie na so obi amfa saa kwan no so a ɛna ɔno mbom no asa na brabo bɛrɛ ɔnsi sɛ Nyankopɔn asɛm na Nyankopɔn so nsesa Hebrews chapter 13 verse 18 sɛdeɛ onya Yesu tie nora no saa na ɔtie ne ɛkyena daa ɔte saa ontwa atrɔ da na ontwa atrɔ nso so da ne no kuredi afiri mfitiase ɛkɔ awie enti saa Bible no a ɔka 400 years a ebinom tena ase suaeɛ no ɛno ɛna onyame ama mo twerɛ Bible na mfo nipa pɛ so a obia fa ne pɛ so sɛ mafa Bible me twerɛ bi atum na me de ayɛ onyame honhom ba nipa a ɔtwerɛ no so ɛna Onyankopɔn honhom fa wɔn so twerɛ nsɛm ne nyinaa and then ɔfa so a ɛgada ne nyinaa de hia even John chapter 20 kurana Bible say ensɛm ɛfa Yesu Kristo ho no sɛ yɛka sɛ yɛtwerɛ ne nyinaa mpo gu Bible mu a ka Bible no bɛyɛ kutu wopagya kora wontimi mpagya nanso de hia ɛbɛboa yɛn ɛna watwerɛ awere pastor so podium mu kakra sɛ ahwɛfoɔ asɛn ne messages bi kakra na ɛwɔ sɛ me reading it out na obia ɛnyɛ ɔnya super no ntie mi sɛ wɛ message bi a every Salome hɔnom ɔse sɔfo asɔre bɛn na worship wɔ hɔnom na ɔpɛ sɛ ɔba bɛ join wɔ asɔre na ɔbɛgye nkyerɛkyerɛ wɔ hɔnom ɛna ne ɛtɔ so mmienu nso ɛyɛ maame dɔfo ɔse SK all the way na nea ɔyɛ no ɔsupport paa na ofiri hɔnom nso na yɛkɔ all the way to George nso sɛ sɔfo no ɔtai sɔfo akyi because nkyerɛkyerɛ no na ogu so a ɔrekyerɛ no na ɛnɛ wɔasua nneɛma bebree efiri Bible no mu na ɔda wase yie nso paa na ɔbɛhyerɛ sɛ wode wasɔre location bɛto dwa na ɛyɛ a wawa bɛhyerɛ wasɔre na mefi hɔnom a na mekɔ straight to Frank sɛ SK ɛyampa asɔfoɔ no adi yɛ ntorɔ paa na sisia no mayɛ m'adwene sɛ asɔre mpo menkɔ biom na mensom Kristo som biom me a menkɔ Muslimfoɔ hɔ na sɛ ebi a wɔn nso bɛba bɛte o religion a anka n'ani bɛgye ho sɛ ɔbɛba bɛjoin no religion no na nea ɔkyerɛkyerɛ no ɛno ara ne kwan so ano na last one no nso efiri Delali hɔnom Delali sɛ ɔsɔ nyame hyɛ ne ho nnwuma pa na Nyankopɔn nso nkyia wahyɛ mu nso na messages a aba kakra no na ɔsɔ na wɔka asɛm bi mepatwa wobɛtumi atoa so wobɛyɛ brief na menkɔ SK so na yɛmfa dwumadie no ɛnwie mepatwa nea yɛdi ho nkɔmmɔ yi ɛkyerɛ ɛyɛ adeɛ a ɛhia yie ɛfiri sɛ ɛyɛ nkwa ne wɔwuo onipa wase a wotie wonya kwampa no fa so a ɔwieɛ ɛyɛ wieɛ pa ɛna woanya kwampa no so amfa so a ɔwieɛ ɛyɛ ɔhaw enti sɛ Kristo ba wiase no ɔno ane deɛ ɔbaeɛ no ɔma anyina ani John chapter 11 verse 1 verse chapter 1 verse 11 no ɔsɔ ɔbaa ne deɛ mu na ɔno ɔyɛ ne deɛ no ɔma anyi no verse 12 no sɛ na dodo ɔgye no wɔn a ɔgye ne din diɛ no ɔma wɔn tumi sɛ ɔma yɛ Onyankopɔn ma verse 13 no kyerɛ sɛ ɛnam nipa pɛ ne ɔbarima ɛpɛ so ɛna yɛnya saa akwanya no ɛyɛ Onyankopɔn ɛna de ama yɛ nti obi biara a wogye Yesu Kristo die no sɛ Jiwfoɔ no nyaa Yesu na ɔmo so ɛyɛ ne yie no ɛnɛ
ebi wɔ hɔ a wɔn yɛ ne yie ebi nso nyɛ ne yie like sɛ yɛn Ghana yi ne wiase ebi anya Yesu ebi tɔn de ayɛ business yi ebi nso yɛ ne yie no saa na teɛ na emom no wo a wogye Yesu Kristo di biara no fa Yesu Kristo yie tie n'asɛm kenkan Bible no bɔ mpaeɛ na di twerɛ kronkron no so sɛ woyɛ sitie brɛ wo ho ase fa asɛmpa no so a ɛnyɛ hu na ɔde hyɛ mu na obiara wɔnante nam kronkron yɛ mu bia sɛ ba 2 Timothy kan no Nyankopɔn asɛm hui efiri ne ho mim ɛwɔ hɔ ma ayɛ nkyerɛkyerɛ atɛn yi atenatene ɛne tene mu yɛ no sɛ yɛ bie Bible ne yɛ kan a ankyerɛ wa ɛyi watɛn ɛnyi watɛn a ɛkyerɛ wo tene ne kwan ɛyɛ sɛ ɔfa so na ɛkyerɛ wo tene ne kwan so a ɛkyerɛ wo sɛ nantiwe so wofa so pa o so nyame nipa biara ɔgyedie biara no woyɛ pɛ yɛnya wo ho asɛm nka na yɛnya wo ho mfomso biara mfom because nokorɛ ɛna obiara pɛ sɛ wonante mu na wonam nyame asɛm no so no ɛma wabrabɔ ɛyɛ nokorɛ na ɛda adi nso so enti fa Kristo na transma n'asɛm na sua nyame asɛm ɛna sɛ deɛ wɔka sɛ asɔfo aba it's true sɛ wowura baabi na sɛ woahunu a 1 John 4 no sɛ mo nso ahohom mu nyinaa nhwɛ wonnim nokorɛ ahohom na ɛwɔ asafo no mu a ɛbɛdi siivu na ɔka sɛ binom ɛkum nipa ɛgyina asɔndan mu ne yɛde kyerɛkyerɛ it's true ɛna adɔɔso ebi mu kɔgye aduro Togo Benin kɔ Waga dugu ɛkɔgye aduro ɛde bɛhyɛ wɔn asɔrɔ ase sie nipa wɔ pulpit mu sɛ ɔde yɛ asɔ nampa wɔn a ɛkɔ hɔ nyinaa soso no ɔde siivu wɔ mu nyinaa na mmom sɛ nyame honhom wɔ mu no afrɛ wa ɔbɛdan nokorɛ ɛkɔ so no de akyerɛw ɔbɛyi wa firi hɔ enti fa nokorɛ no ɛne Yesu na ɔbɛnya nkwagye Mr. SK mebacho fire koi na bacho yan brief kakra mai na na yemfem we be 2 minutes bi pre sɛne bɛyɛ a nokorɛ no bɛda adi nti ɛbɛtumi base bia dɛ mɛka ne nokorɛ ɛbɛtumi base bia ne yɛ papa nso ka ne nokorɛ wote aseɛ but ne pɛ sɛ ma nipa nyinaa te aseɛ ne sɛ asase so ɛwɔ yi hu sɛ Nyankopɔn ɛwɔ hɔ ɔbɔ adeɛ wɔ hɔ na mmom adeɛ bi a ɔde bɛyɛ wo nua no ne nyaa ka da yɛde bi bɛyɛ wo wote aseɛ na adeɛ nti a ama meka bebree ne nyinaa sɛ pɛ sɛ ka quotation bi a ɛno ne adeɛ a epi o Bible ne ma Bible no kwaye error the biggest error ko Bible nim kra ma asuafo ko hu se papa wodi ntro no Matthew 16 opani ehwe odi sia na Matthew 16 verse number 27 ne ehwe at this second repe na ye fan wrap up na ne hu ye nko ha 16:27 hwade oni papa no edi na eje ani onyam e na ebeba aha ti o se den Yanko. No, but Shadio, me pato penny for your hay. Yanko said, no creme, some one more hay, say. Ye, what has he no? A muja has he, aha. Mubi a da, aha. Was he say? Ye be who so nipa bano. O fe hini mubano. Bacho, Peter way. What you say? John Moy. Yesu sua for ni nyina mo wey. Yesu aba. That should tell you say e ndada. Oh, make ye beto e boas na be break it down. Make e was be e kotia om. But before them ni bomb so publish over 10,000 copies go out. Until now so muja maneko. E nti na obehwe a Bible so afina mo to so mo correct mistakes ni bi nti be high. Your King James version, your NIV, your Bibles be aba because o ma realize who say no. The American publish it first no, or make errors be also me fast, no more correct no, but errors no code dada. But correction can't be made now. What you say? Aha, into no, me come be blame say, ye mre into no. Ye the best ya say na, ye jani nya de ma etiefo na hwefo. Madam wasi. Sɛ mo ni mo ankasa mo hwɛ ya mo so te no. Pastor Moses ɛna ye ne na edi nkomo ɛne Yebra Samuel Owusu adodo na anim no as SK anas Lipi na ye ne na twetwe nkomo afa Christosum ho no se eya wo de wo hwe so weni age ene emre nti ye de mu be si ha say na next week Wednesday ye be the part 2 of the show. Now next week topic no heaven and earth ye ba be domo suko ni ehu emu nkyerɛkyerɛ as to say heaven and earth no ewo ho and I say heaven any ho ni nyina ye ba besua enyi nyameboa Wednesday
nti nyame bo a Wednesday no yɛbɛba na yɛaba bɛsua ne wa no mepacho obi bisa direction fa so mepacho nuaba na obisa no nokre yɛwɔ branch wɔ Kasoa ɛwɔ obomu kwa no so wofa so a onifa so otra before first filling station no a road before the filling station no Christ Ambassadors Church International okay wofa so a adan o kan adan be se 7 obeduru se yasondan esi ho Christ Ambassadors Church International ehona yekwa so nti wo Kasoa a obetimi akọhọ asọrị sọfụnụ so your friend sọfụ set obin okay nso bekyerɛkyerɛ kama okay nkyerɛkyerɛ korɔ na ne kutamu enti number nso se bi a pɛsɛ fa me number nso a okay 0246 23 56 76 0246 23 56 76 and I said 0207 43 11 0207 43 11 Ipacho me dasi we dey so fa akonya yi so na chia wadofo Ipacho me dasi me chia ma sorry ma ewo Kasoa osofo set obi ne yire ene ne ma ne asompanifo ne asoroma nyina echia mu nyina wo Yesu dim sɛ Awurade nkam ho na onhyira mo nso amate ye ne na woni ye nyina nso ye de nchia ema unim Yesu a ji Yesu di na Awurade beje nkwa Awurade nhyira mo nyina amen. Okay yes say sanko for ho ye nchiri am say me producer will be making something very clear to me also next week topic heaven and hell nti yembo boy ho ya wo fie nyina no nyame boa next week Wednesday your guest no ye be say how ye be say nyam nyina e wa ha say next week Wednesday about 3 o'clock and adwumedie no e be sha say e wo HYTV York FM so nti bo ho modern ana sinkundwa na twen ye samre no na yenji nyame asem na yensua abrabomu nso asem na we dey make straight to me am bra SK chain SK me pacho we dey mama closing we no na eja ye fanchi that's ense medical kan ye dey send you akọ ni tade so asofo ne dey dey na ma betudwa na ya kire kwa because dey correction dey was to me ba yes well asofo for me omunya corrections sharp dey dey for tudwa na omuso fro na corrections bi wa wo for send you papa ye no but dey ni ku bia nti ye dey nsempa ne ba na eja ya fly but nchakese enkomo me papa na na bena na Atma family ebusuafo na me am producer ba kope Dr. Vibe yes me chiache ebusuafo ne Kasoa fo na me chia obi a na me suro bia se send adwuma de ntie next week no ye be hye so kama na me kan program between life and death ntino obi a hwe na onsu ade ewu ntino kakra ye de ebeja no damase yes ye da say team pay for ye ne omotwetwe nkomo no wa o sha ye I am paying for ba kope Mr. SK and Pastor Moses Ademensa omona ebua ema yedi dwumedie no eba ye che omu nyina ye da omo so ase bebre ti bomodi anaje nwumwe na fedi asa kakra ma mansa na wasare so na washishe so ene die wasisa na fadie abun sama shekotu the kingdom of God is at hand. Beware of spiritual 419. Upon summer shekot to shen will be emphasis and no 9. I give you for nine. When we were Yamia when you are. Ano kwese mo asomna doso soya doso die asomna doso esu onyamede wo mo na musambi wo mo
tinie maya tinya mia sipa Mama Malina Mama wiwe ise nyamia kwainwa Mama Malina Ewom pase Asomna doso Sola dosu pa Ensu Wanyalede Omo na musambi Omo Ekinye bieni mo Asomna doso die Ampa Ensu Wanyalede Omo na musambi Omo Ajitifo Yawo sumsuya Aji Aji Chosamkwa Yo promise mama yehu Akane no na yelimuono Patadaga shishe krone chiwati Akane no na yelimuono Naso ni sebena busama Mishe Enswene Wasisa wafanye Wajenga brini kobi Kaweni nashe Akane no na yelimuono Inaje wadisi kansa na Washishega so Tobi kona kosa ya Nede wasisa wafadie Wawenye dunia Wati Eblene wiedu minia Eblene so jidini Eye di so nya ofupo ni chose msuya Yedi be nyami adwumano Obisi ya sori bia ya sori Wati Oka wabwa Enya sori bia na ya sori ojidini Na yese Osofu achie preni munusu Afre na safu menina Nodi atuwe nimse Wawi yare nubra Ye kwe ye ni munusu Na yare bako chebia mani bari sinsai Bla bedia kwa chene Juma beko ye Nyami me muna mani Afe dia kwa nche muna dosu Enye na dase mini Atrose muni nkontomponkwa Na mimanye diempo Asori bia ya asori anka Anko konfu na so dem kwa jini sume mfi osofu obi ho Eko wieche nye ngrasi anko Baby Asante Enterprise Boda Benjamin Asante Esuti Musa Sande Radia Kano Udiye ni betu nyumenche ni pasunti Sonya mi frewa na se wankasa frewu wasofwa Ai unyuma nwa nebechire She na se unyuma mfenya miya kwansua Echeze seka wasofu wanyumwa na bubwa dasameni na kwa Ai she Tonton poni krono na babo ni pamba Echeze Ogwa sofu jumane ni mwasi Wama jumane nye ni mwenyam Wama nyami me ni mabuwasi wabuni sameni Maza kasafwa Ye ube dieni ni ya ube shenti Eni yasye ni mwenyam Uyefuti na utimikano krene Wacha safu menyi nase Nyamisunge nwani akuma Intadia wabedia wanshe